Tadifo wa ya wiati deno Nedia Kwabre I blame for Yeni Nidi Semni ni Kasemnia on se pesem na yatie in pitiri pene patara pane kwanjiri bina chibedi ampon yampon no nyankompon tendi ampon kwa me base Yiadom obosro ni asase obo ahum ni ahamba no ni anonom otumi ya wasiri tumi ya wawiem ni tumi ya wasase ase ono nene wa ejana na asamwa omoro asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobu ejekum di ewo taburo kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia kwa na kuko dronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananum sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ba pani Konadu Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Nkoswahema na se wo tuni nsasre ye nyina se ba bia wo bia titi ni benche yemra mebo ni chidom niamon pegani de sekronkron agra de sekronkron a ofri boamponsem edihie mu ofri denchra na se momrae mumbe pega no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wo danso wo manyina mu okwabre ebremu enene ye hyene ni monyuma pega ne na ye nkoso na se wo tuni safre obia eye oforinsuo da etoso abionu enso mikana mi kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfi ye nyina mrambo ni chidom no mpega ne dehye oba pani Konadu ni futabra ba amansan nyina no mamno no nye ne Nkoswahema brai na asofo do bebo odomu Tadifo wa ya wiati deno Nedia Kwabre I blame for Yeni Nidi Semni ni Kasemnia on se pesem na yatie in pitiri pene patara pane kwanjiri bina chibedi ampon no nyankompon tendi ampon kwa me base Yiadom obosro ni asase obo ahum ni ahamba no ni anonom otumi ya wasiri tumi ya wawiem tumi ya wasase ase ono nene wa ejana na asamwa omoro asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobu ejekum di ewo taburo kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia kwa na kuko dronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananum sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ba pani Konadu Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Nkoswahema na se wo tuni nsasre ye nyina se ba bia wo bia titi ni benche yemra mebo ni chidom niamon pega ni de sekronkron agra de sekronkron a ofri boamponsem edihie mu ofri denchra na se momrae mumbe pega no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wo danso wo manyina mu okwabre ebremu enene ye hyene ni monyuma pega ne na ye Nkoswahema na se wo tuni safre obia eye oforinsuo da etoso abionu enso mikana mi kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfi ye nyina mrambo ni chidom no mpega ne dehye oba pani Konadu ni futabra ba amansan nyina no mamno no nye ne Nkoswahema brai na asofo do bebo odomu Tadifo wa ya wiati deno Nedia Kwabre I blame for Yeni Nidi Semni ni Kasemnia on se pesem na yatie in pitiri pene patara pane kwanjiri bina chibedi ampon no nyankompon tendi ampon kwa me base Yiadom obosro ni asase obo ahum ni ahamba no ni anonom otumi ya wasiri tumi ya wawiem tumi ya wasase ase ono nene wa ejana na asamwa omoro asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobu ejekum di ewo taburo kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia kwa na kuko dronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananum sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ba pani Konadu Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Nkoswahema na se wo tuni nsasre ye nyina se ba bia wo bia titi ni benche yemra mebo ni chidom niamon pega ni de sekronkron agra
de se kronkron a ofri boamponsem edihyiemu ofri denchira na anase momrae mombepagya no ase bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo manyina mu okwabre ebremu ene na ye hyene ni monima pagya ne na ye nkoso na ma na anase wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso abionu enson ni kana mi kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfi ye nyina mrambo ni chidom no mpagya ne dehye oba pani Konadu ni futabra ba amansan nyina no ma no no nye ne nkoso hema brai na asofo do bebo odomu atadifo wa ya wiati denno enedi akwabre abremfo yenie enidi semne ni kasemne ho se pesem na yatie ni bidiri pe ne mpatara pa ne kwankwanjire bi na chiri be dia mpon ni ampon no nyankompon tendi ampon kwa me basa Yiadom obo soro ni asase obo ahum ni ahamba anom ni anonom bo tumi ye wosiri tumi ye wo wiem tumi ye wa asase ase ono nene wa eja nana asamwa omono asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobo eje kumudi ewo tabuno kese a woye abremu dikuro no osaye o yuko country o yuko sansa krokotia kwa na kuko dronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananom sona daye anyway you ono ankasa ne de sekronkron o ba pani Konadu Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma abremfo se o meye nkoso hema na nase wo to ne sasre ye nyina sa baabi e wo bia titi ni benche ye mra mebo ni chidom niamon pegani de sekronkron agra de sekronkron a ofri boamponsem edihyiemu ofri denchira na nase momrae mombepagya no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo manyina mu okwabre ebremu ene na ye hyene ni monima pagya ne na ye nkoso na ma na nase wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso abionu enson ni kana mi kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfi ye nyina mrambo ni chidom no mpagya ne dehye oba pani Konadu ni futabra ba amansan nyina no ma no nye ne nkoso hema brai na asofo do bebo odomu atadifo wa ya wiati denno enedi akwabre abremfo yenie enidi semne ni kasemne ho se pesem na yatie ni bidiri pe ne mpatara pa ne kwankwanjire bi na chiri be dia mpon ni ampon no nyankompon tendi ampon kwa me basa Yiadom obo soro ni asase obo ahum ni ahamba anom ni anonom bo tumi ye wosiri tumi ye wo wiem tumi ye wa asase ase ono nene wa eja nana asamwa omono asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobo eje kumudi ewo tabuno kese a woye abremu dikuro no osaye o yuko country o yuko sansa krokotia kwa na kuko dronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananom sona daye anyway you ono ankasa ne de sekronkron o ba pani Konadu Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma abremfo se o meye nkoso hema na nase wo to ne sasre ye nyina sa baabi e wo bia titi ni benche ye mra mebo ni chidom niamon pegani de sekronkron agra de sekronkron a ofri boamponsem edihyiemu ofri denchira na nase momrae mombepagya no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo manyina mu okwabre ebremu ene na ye hyene ni monima pagya ne na ye nkoso na ma na nase wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso abionu enson ni kana mi kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfi ye nyina mrambo ni chidom no mpagya ne dehye oba pani Konadu ni futabra ba amansan nyina no ma no nye ne nkoso hema brai na asofo do bebo odomu atadifo wa ya wiati denno enedi akwabre abremfo yenie enidi semne ni kasemne ho se pesem na yatie ni bidiri pe ne mpatara pa ne kwankwanjire bi na chiri be dia mpon ni ampon no nyankompon tendi ampon kwa me basa Yiadom obo soro ni asase obo ahum ni ahamba anom ni anonom bo tumi ye wosiri tumi ye wo wiem tumi ye wa asase ase ono nene wa eja nana asamwa omono asamwa nkwanta pata kwa de kwa bobo eje kumudi ewo
tabono kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia ko na kuku odronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananom sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ma pani kra du Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Akwasidee na so otune nsasre ye nyina se baabi ewo bia titi ni benche ye mra mebo ni chidom ye mom peka ni dise kronkron agra dise kronkron a ofri boampo nsem edihye mu ofri denchra na se momraye mumbe pega no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo ma nyina mu okwabre ebremu ene ne ye hyene ni monyuma pega ne na ye nkoso na na se wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso aduonu enson ne kana me kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfie ye nyina mrambo ni chidom no mpega ne desie oba pani kuradu ni sutabra ba amansan nyina no ma no na onye ne nkoso hema brai na so fo do bebo do mu tagifo wa ya wiati denno Nedi Akwabre Abrimfo Yeni Nidi Semni ni Kasemnia on se pesem na yatie ni bidiri pene mpatara pane kwanjire bi na chiribedi ampon ni ampon no nyankompon tendi ampon kwa me base Yiadom obosro ni asase obo ahum ni ahamba anom ni anonom otumi ye wosiri tumi ye wowiem tumi ye wa asase ase ono nene wa eja nana asamwa omoro asamwa Pata kwaje kwa bobu eje kumudi ewo tabono kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia ko na kuku odronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananom sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ma pani kra du Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Akwasidee na na se wo to ne nsasre ye nyina se baabi ewo bia titi ni benche ye mra mebo ni chidom ye mom peka ni dise kronkron agra dise kronkron a ofri boampo nsem edihye mu ofri denchra na se momraye mumbe pega no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo ma nyina mu okwabre ebremu ene ne ye hyene ni monyuma pega ne na ye nkoso na se wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso aduonu enson ne kana me kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfie ye nyina mrambo ni chidom no mpega ne desie oba pani kuradu ni sutabra ba amansan nyina no ma no na onye ne nkoso hema brai na so fo do bebo do mu tagifo wa ya wiati denno Nedi Akwabre Abrimfo Yeni Nidi Semni ni Kasemnia on se pesem na yatie ni bidiri pene mpatara pane kwanjire bi na chiribedi ampon ni ampon no nyankompon tendi ampon kwa me base Yiadom obosro ni asase obo ahum ni ahamba anom ni anonom otumi ye wosiri tumi ye wowiem tumi ye wa asase ase ono nene wa eja nana asamwa omoro asamwa nkwanta pata kwaje kwa bobu eje kumudi ewo tabono kesia woye ebremu dikuro no saye o yuko country o yuko sansa krokotia ko na kuku odronti o tinhwehwede mu nsi no su abototo ono na ne nananom sona daye anyway yi wono ankasa ne de sekronkron o ma pani kra du Yiadom awakra edu eyi edom wode na ma ebremfo se o meye Akwasidee na se wo to ne nsasre ye nyina se baabi ewo bia titi ni benche ye mra mebo ni chidom ye mom peka ni dise kronkron agra dise kronkron a ofri boampo nsem edihye mu ofri denchra na se momraye mumbe pega no na se bekwen din se no a na ese na kono danso a wodanso wo ma nyina mu okwabre ebremu ene ne ye hyene ni monyuma pega ne na ye nkoso na se wo to ne safre obia eye oforinsuo da etoso aduonu enson ne kana me kire April 27th wose anopa no ndu pepe okwabre ebremu ahimfie ye nyina mrambo ni chidom no mpega ne desie oba pani kuradu ni sutabra ba amansan nyina no ma no na onye ne nkoso hema brai na so fo do bebo do mu tagifo wa ya wiati denno
Nedia Quabre, I blame for Yeni, Nidi Semni, and Nika Semnia was a first Semna Yatie, in Pitri Penny and Patra Pane Kwan Jiribina, Chibediam Pon, Yampon, Luyan Compon, Yampon, Kwame Basayadam or Boss Ronia Sase, or Humania Hamba, Nomania Nonom, both to me, I was eating your way, meeting your was as or none and there were Hejana as Samwa or Mono as Samwa, as someone Quanta, Patakwa de Kwa Bobu, Ejukudia wood table Kessia, where a bremu di Krono Saya, or Yuko country, or Yuko San Sacro Cotiaco and a Kuku Dulti, or Tisha Demus in old trouble before. None an anonymous snadaye, and where you are no Cassane de Chipron, or Barbany Cred to a Yiadom, a Wakra, a dump. Ya mobi bia ha hayo opem so wa hanen nan e chiri ponso se be ya tetentetin ka chire nan kan chiri maso anti free kan chinchiri nanano mu e dia henie na chechire man nan de me chiri ha de me gina eye abrem di kuro na himfie nana samwaje kuma wodi kan eye oyoko hene ni konti hene na himfie na me gina na sebi kwa ifiri kwa hene so ni tumi wa ponia mana besi na nanu medi krofo nso omo mpanimfo omo de omo ndre ne senti na naje kuma wodi kan eye abremu di kro wosesebi kotoko hene wa poni tumi ni ne bia tena be kan so a ono kwantimi nyama ye ntia ne wo bo bi din se ono mbe ye ne nkoso hema na na Konadu Yiadom temprepre di abrema yimfie ne wose behwe na amamre ne amane nyina da etimi awie peye wo ho da se eburu in prepare there abrem di kuro eye oba waboni din sesebi wo meye nkoso hema oba eye nana Konadu Yiadom won na edru ha sebi nana no mahema afo nyina da di na chi a wo mode ne kwo eye nana abrem di kuro na himfie na sebi yade na kwo kire se wono na eye nkoso hema afrekope Asante amamre ne amane no a na egusu koso no nana asamwaje kum na boboa no ne edru no ono ane de hia oba to no a wotena ho ofemu o wo hwe ne ho so ye ode mempuntu oto na koma so enu nti ene ya bo ne din so o meye abrem di kuro ne nkoso hema no womboa ma abrem krono enkoso obi bebu sase abrem we abrem okuma se nkwanti ya kwabiri mabrem kwabiri Kenya ase ho na abrem wo nana Konadu Yiadom ono na nana asamwa aje kuma boni din oba ho ofefo nanim se tedwa krokro wa kama nana no mahima bebre na ebe boni chidom kotoko hene ne from hima na hima so wa happy nana no munyina da wa ha ye bebu ama Asante amamre na mane no ewie peye amane kwanso so wuna nanu ma esaso nyina edi adanse sesebe eye na Konadu Yiadom ya mbo ni din sa akwase wo meye abremu nkoso hema ye hwe ni su ene ne ban a wode to wo boa wo boa ema ye abremu kurodua no etumi koso ne senti ene ne sebe ya bo ni din imprempre de wadru eye nana ajekum a wodi kan oyeko hene ni konti hene a ono akroya ne abrem di kuro wadru na animu a yade na obetre sanana oba wo ni din se osefata se wo ye abrem nkoso hema no yade no abedru ha dasi eburu
Hanyedi. Abremumai. Ene.